Kan kwanhia ni mu no na kyese eni enyan abanti bo mo kyerese se de abanti ne tie no na kyese we obi obo no homodin upeti ma join your Facebook de ka nyina na ya sha asie show no ka ye esiwe ka ade esiwe ye ka na woni abobo ya da nya asa accident we ene ka na yesi ka mpo na ni abobo ya na Abuja join your Facebook Nhyira 104.5 Nhyira Facebook Nhyira 104.5 wow abobo ya ni pragya onie 5443 ena bo hono 5443 Monday special munchrento depa no otwi saka we say no ye kyerese one na namfo nyina baaye na se omo nyina je omo didi se omo nunum bia fanfan kyerese na aba nusu kakra aba de tu kakra etu otu kan nyina om se oda bi na de eba omanu amontu so oda bi mo de mo metimatu waje kai ya busu ani sema so nim aguguyi a pragende so na nipa twa ho hia o join your Facebook na ko sisia ko ho sisia ena da ho no pragende ni pragende wura de wuye
car no so do otwi wiye de oti front no so wiye speed ya na wo mra no oden bipo no so wono ma curve so na pai pomprai na ma phone e ma na tia awrade yawo omo kohwe ya enie eni para ne moje enyunu gu fom te ta enti buda Pauli sanka betima yenim yenu di abo ho a wo hwe pragea no eza pragea no kra nse kese seka no pragea no nse kese seka no wo de ko Facebook na ko hwe se de ade de tie se de kan kwanhia asie driver wo twika ene pragea driver o medu ekese animu na pompran wunim ye agogo ene hwidiem mfifi ho free bi ho no wadru so okrum wadru awie join your Facebook na de ka nyina akona kohwe ana odi abo probably betman sa ma yakepe mo hwe ka no se de ka ne seye ene se de pragea ne seye o mo ankasa kura wo hwe pragea na che pragea no kura hwe dance aha mo hwe ka no na mo hwe pragea no ho pa ne se kese because not with the car need the speed more speed ana pragea no dim so no de mu ha enti car na hete the day to hwe car na mu nyina won ta wawai pragea driver no wuye car no so driver no wuye de o te car na nchai ono susu wuye na yankwa agogo asante achema agogo na yenkonkotie we ye nua bema ani din ede teacher na onchemu teacher madwe emi o bragoji boyemu ye hu se ka bi di pragea bi abomu a enye bete e ba de sen e wo agogo yo that's bragoji ochina na ochi na sa asem ya me anti asem de ewo agogo ne important kra ene se abanti bi ya for no afrifa ya uchi page bi ya ha de ya ta for no kada na oye juma ewo agogo page ya ni so nti me wa just sakare ni nyemu ano panokra no me ankasa mafro sa ayide ne pana bi kra ku speed ti me da me matter say accident bi esi na me ni za branch to 7 years na ho do kuma afi do akuchi na nkwanshi ewu a saloon ka bi de akuchi na ma mu nyina obi a answer answer that we no na ye speed de wo bo ana se de ana na ba ko atwa bi tete yesi na ba ko aboro sa pepe na speed ye na bi wo omo a na den ho that time no se na speed wo ti e bom sa na se obia nya de obia no sorry eti pragea driver no wuye bacho an car no so driver no wuye bacho an de what driver no nchen susu wuye driver no de omo na ticket ni mo no driver ne pe ni wuye de no of ahone de wo wuye okay asemo eti omu nyina do ma kogu mo kire e bacho an nya agogo na de na no omu nim se no abo ana no omu de car ma no ene omo a nim ntwabie no e chere bi se ekobasa ya na onte hwe ase nti na se ekobai no okay asemo asem ye beda se pa why no ye ka fu ba fatu aso yes story ba ko so se abrantie bi a ono odi na yekoduadua mu na odi pe chene so suspect no ewi achi ye hu de kosi ye enu ade ya wabawura ta nipa osu se bi a sofudua ana e ka kire me se de bere bi esime na maku bi
wakosa nkrofo to akotwitwa ba ko sika ba ko awu enyimere ya ba ko ka ho wono nso awu mafo din samfo okuremu kwasi asem nko a na sebe ye koso ekuremu ye de ho asem any videos e de ba be chew serious ni ekodo ma nkura ababa obi anyem ntafo nkwara ntafo mienu ana na mre menkan say memre wa jahina sa wa wonta ababa obi a wontafo na am se be ma na gigi no se ne bayo okoyi o mago tete latre nkwara mienu ni nyina boku wom hwitim ni bi no enokra hwitim da bi ta bomba ni bi no tete bomba na tokuru mu na uhwemu no nye hwitim no we bomba tete bomba ni bi wajan kura na gum ya ntafo wa wonta ejoma ku toiletim na me inside we dem se daachi da nyankopon me ne hia one on one na me bisa questions urade de pa no bi nso di sika pe obi anya sika bu se tam opobi na ka wu a David die ne bi Abraham what say de obedi medie de obetementoa de obetementoa no wa papa wonya bi odu kumase bodi na dru sa street iswa obi ono kra wonya ono amukra de ode banum sukra wonya bakono wa wonta fo me ntwara me ensa mienu baako no mgugu street ni so no do mte wo seriska adan nya mo mfa nkoma wo mo a omo sika ne bia omo pe enkwada ne bia ya asem yebetima hwe wo mo betima hwe na owu na kura sika ode be ja akora na kura itimi hwe na makora na begini be ewie school e de bi hwe eja na nka so anu nyina but onya asemo abusafo yaba wajo emo akwaba mamenka wo sena na agye ene ye producer wono na ebo ye chidom nsemo yakọ nyina ye de ebremu na na kofie agye wono ene kura friend say mpasa so number 2 ono ko yakọ mu hina na akwamu hine wono ana aso kruchi nsem nyina ye de ebremu enu achi oredoa atenase eno nso so wode ebreye chesensem no nyina no kasatome be nyina no oredoa ana akurichi de agu nkrata so eno so ye de ebremu eno achi osofudua atenase masa eniye ono redeeming grace dabi ono ye sorry what sorry na bodi osofudua na sorry United Church of God as of penyi baako na ono so atenasi enu achi akra JK Yamwa Redeeming Grace Nkane Academy Nkane headmaster ono so atenasi ana afei manim tentenso eno so nana frempon yes dachi eye feyi ase ebia chiame ono so ebia no so onam kwaso se nyamam ebia betu basa bebaso betu basa na ebia de na jese we maso ana se mire minim na obebaso na se dika aba ama ye kwa ye postpone di ase atwam fa mo be mire nuru ati ye abaso yes o ye de ma ye kwa edu ye amaso ebaso ana me chese ba enche masa amaso safa piti chamaka enkane na nka ye se ekosi na chiame ewo feyi ase ye ko duru ye 2 ka ko duru no amaso wanya ni dachi bia dachi ye de be ma no ono so wa ha bibi be bom ade ene free soro be team no no ne asem no ma bayira mo akete no ne asem to wanya ni chiame no ti yesi ye no we masam di chama ya chiame se metia patem asem kono metia patem asem kono what we chiame we ya chiame me se metia patem masa se we ni we na patem a chese yesi apata no from akra to so apata na mu abubu ozo ti apata na je ni friend say we yo hene akomo hene na na pia o
atimi share no kona ho de kam ne wie no minim de meye enti abajafo nyina trase abusuafo ne omo ejema baba me de no agije bi ama ye de ensem eba enka ne PTA chairman no me da so ye oda so ye ba se oja de treze onye teacher ni bi PTA no oba wie school kwa onya so nye o modern mo onye PTA chairman bi masa wana ga cha ma ne nyina ye di pen wudi ya anagu odi eso di huru bi Dabi, se kwa dia ya sabo mabaso sa akobiem. Tie, se me ye, onze Asante region hanu ya zone ye wo zones. Oh yes, ye wo zones. Oh tie. Ye wo zone 1 2 3 and 4. Zone 1 ye wo about 154 schools under zone 1. Me ye vice chairman. Ewo mu a me nya nipa ketwa. Yes, under zone 1 me ye vice chairman. What is it? Yati, Nana Frempong, vice chairman. Yati. And to me nya nipa. Eti, I don't know. Okay. Eti demoti era Nana Frempong mon fan sa say yes mon fan sa. Ya da se. Abusuafo ne ensem aye de ba no. Ese ese de omo rami bi sei. Na o twetwa mu ye de nsem ni bi bae. O do akwaba. Ya ni akwasi. Wo ye de. Eje kura me. Ifie. Pa fie boko. Ya de nyame ase. Nana Frempong boko di. Na akwasi buafu anam de na ema. Nyaw na ade mama mi o ka na mete na de e de asem wona na Matias do atombedi ye frem na nada me ho ye pa na ni je samosa wo me mu se me ma mienu atwere SHS awie ya wada ya ya de ye na nka ntwom nka ntwom no beba wo ya twere wie ko ni obi an konya ni sa o obi na chiri ba ya Wendy and Eugene Jachi Pramoso Mighty Japas on my way abefie me the radiasi wo makoda nyame ase me baba akonso next aye ne birthday ye fere afia jebi ono nso ewo eye KNUST eye primary 6E class 6E ono nso ene nyame de afia kanafi ho a ne fie ho na chese eye negisem ukua da ebe fridge of Kofi Asante fridge of Uba meme ba na tuni fridge of Kofi Asante akowura fridge of lecheze eye me na mato na me cheze fridge of so to be dia go for kasa me na me create me fridge of jollof another day nya jollof no ma ndipa me ensa ne ake ase kire ne se ndipa me ensa ne ake ho abom me yiri di ene dem de to no free no ya FRR no ya frimpong na free from Joff no tie o da ba be kire ma samu masa minimum wo me ban ma tu ni dini me so what the free job Asante akwu afrimpon free job school ya yate eti na afrimpon ba free job bom so JHS 1C no go school okay share say free job bom so JHS 1 free job baby I will be having free job ku ada be nyame de afia kan free job e ba wo gira akwa ba 104 o do na o twetwa mo nseme de ba akwati me da se na o twede na de kan ne kan credit akosi ne mrane e ka se credit akosi mrane ni bodua ene kan o chiame e ka se o chiame a o chiame na o hene o ka se o hene no o hene kasa fa so otu o hene fo afi o hene ayire so no chiame ba himfia o hene ayire ne chiame akosi e kan yete awade e kan se titi awade pa ya wade a etimi ba obra o hene bi tie konwa so na ne yira one ne tie no afirimu sa e ba sa otimi kofi okotie oba fofo ofie ho oba ne nua anasa ba we kama bi sina nan sambre no na sambre sa wade ne fe na ayite awade akwatimi da ayite awade okay ya ba mu nyina ajo ayite no ankasa ya awade du kasa aye wosa kasa ayite awade a ye nkanesa ayite simple aite ya kasa aita no no me da se ewie abusuafo join ye ko Facebook ni Nhyira 104.5 FM eno obetima join ye e wo hono YouTube ni Nhyira TV e ho so obetimi ajoin ye hono na ye nyina ye de ensem no e de aba na ene
ensema ba no simple and short tie in fact emu nche da nye den sa last week de na den sin ne ene de no enye den so mun se me ka se ye de den ene me hwe na mu se enye den esese se but enye pe ene ye tianses ni ye pa wo kana tia wat mun tie ni ye esa ene asena wo fia wo betima frɛ ye 0322083581 83582 so wo fia nemum wo amanone a WhatsApp number now obekasa egu so bia e frame kwasi wo afo bekasa free UK e bia me kasa free meeting Kings asem na mo kana de misusu say etise asechire ni no akasa egu so na ade aba me pacho WhatsApp number no 0244 me personal number no WhatsApp number na me dey ma 0244 015677 WhatsApp memfre nemum kasaguso na send bra 0244 015677 0244 015677 eba pe ye bekenkan ana eba bo e de ama abusuafo enso ati said the one kasa wadwenche no esi ekro na emu we fra 0322083581 83582 na odi afa hono na ene asemu a edaba maso eni etie esese pa ese baha eden baha edi ene baha edien ene baha na baha edien boha eyedien boha Peter Tamsikano fashe Peter Fadia ni sheba bieshe we minkayo mikaya akura jekese wachire so wana so fudu ateko na chisi maka wie mne fa obe maka sa onye sa o me de maka Peter sigata no na from Moses Mrs. Jasa say na Yesu aka che Peter si Peter that's what make am na wo ma wadwa abaso abuja for mama wadwa abaso Peter fasika no share he fa share kotoku fasika kotoku no so fu di adano san wakana wadan na dia to so miensa daha yesi wo ne sabe enwan kwa daha yi a akora we say so fu di ade yi ewrade uni odwan kwa daha yi a e kire sei emi liki kakra bi na dia mamu na daha yi uni nya za beru nko ntie uni nya kwa daha yi a e kire sei uni odwan kwa daha yi a e ka bo ngwa ade ne daha aha de to so enai bede eyedie ma ye semina ma ye ni nyina na ma heda ya 4 letter words and some 999 some for o kai 99 baha be a he a baha boha be o he a boha da de a he a da bede be e de bede ya say but you much do me so na de mu ntwa ma me mo ngu mani ma se why f pa kwasi and q me mamo atenase mamo ejuma ya me nhyira mo pi Margaret Amponsa anadui ebae ya me nhyira obia ya kwa homa no so wo fia frɛ 0322083581 83582 83583 eno sɛmo abetimi ahoma obetimi frɛ ade abaso na mmom wo abrochi a WhatsApp number no me boy na me kyerɛ wo a mo frɛ no munjai wo fra yentimi mfa wo bɛfrɛ saa me battery abeku no na mmom yentimi mfa 0244 015677 who are Brucha and outside Ghana 0244 015677 0244 015677 who are Brucha obe send it ne edi egu WhatsApp no so eba making kai edi amount and as bebo abamafo hu de wo pese wo kire enfre
0244 no yɛmfrɛ na mmom WhatsApp ana yɛsɛnde ɛde kɔ hɔ no mu yɛkɔ ahoma no so woba na homa kasa ayɛ tiatia mepa kyɛ me mo adwo hello yee hi honorable one asante bekwai asanso se yasi assembly man udin ne baabi akasa firi hi asante bekwai asanso me kasa firi honorable one udin me bia no honorable one ayo yate mepa kyɛ baha yɛ deɛ baha adeɛ bi a sikan hyem to deɛ dina yi free yi sikan ni free mu o boa ba to say me say watwa mepa kyɛ baha yɛ deɛ boha boha na maka nse fa sikan dabi me say baha yɛ deɛ we yɛ boha baha yɛ minim ana boha yɛ deɛ minim yanku yanim ana daha nso yɛ deɛ ade daha no minim yanku yanim bɛdɛ bɛdɛ deɛ sɛ mɛntwa ranga menyɛ onabo bɛdɛ sɛ wokɔ afuom na wonya bankye bi na wonya bɔtɔ anaasɛ wonya adeɛ mfa ngu mu a twa berɛ na woabɔ no kama na wode ahyehyɛ mu na wobaa na woyi a na woato akɔne okay yɛda ase sɛ ɔfrɛ wa bakyɛ wotie me yɛda ase pii sɛ ɔfrɛ yɛda ase ɔfrɛ mu wa hello ananka bruce no pɛfɛ nyina bɔkɔ deɛ mepakyɛ bɔkɔ yɛnyame ase sɛ wafrɛ mu wayɛ adeɛ paa so nanka bruce oe yes sir mepakyɛ wo bɛdɛ ɛyɛ dɛn a bɛdɛ yɛ abɛ haba no a yɛtuta ne anwene bi a wode nneɛma bi agum de aba fie afiri wuram de bɔde abɛ yi na ɛnwene wonwene ne sɛ kɛntɛn lagis a na wode nneɛma agum wobaa na wowia na toatene bɔɔla okay mepakyɛ daha yɛ dɛn daha deɛ mehu bɔha matɔ sɛ bɔha bɔha no ane no sekan bi na kan ho na no na fɛ kakra na ɛyɛ yi na ahoma sɔsɔ na da kan wɔ bɛti na sekan no hyi ne fɛ bɔha mepakyɛ daha baha yɛ dɛn baha no ɛyɛ bɔdeɛ haban a agyan no bɔdeɛ haban agyan no wopɛ saa no saa no ɛyɛ fɛ no okay yɛda ase ɔfrɛ wa yɛnkɔ yɛ anim yɛda ase hello mepakyɛ wodin ne baabi akasa fii pakyɛ mekasa fii ɛdansɛ pagya ɛnɛ mɔ ntwa paa mɛbɔ mo maa because nsɛm no ɛfo yo mate ɛdeɛ ne bɛdɛ yɛ adeɛ bi a yɛde berɛ ɛna ɛyɔ yɛde berɛ ɛna ɛnwe ɛyɛdwi ne sɛ kɛntɛn deɛ ɛmmoa hyɛ na daha nso yɛ adɔbɛ nketewa no yɛpae paa mu mmienu ne yɛde abobɔ mu a na ɔmo de ayɛ daha no ne ɔmo de akuru dan mepakyɛ bɔha nso yɛ adeɛ bi a wansabafoɔ no ɔmo de ayi nwoma ɛna ɛnwene ɛna yɛde sika ahyɛ mu baha nso yɛ bɔɔdeɛ no a awuo no ɛmaa no ɔmo sa na ɔmo boro na ɔmo ahata ɛno na yɛfrɛ no baha yɛda ase ɔfrɛ wa meda ase yɛntoa so yɛfrɛ sɛ fra nyɛhwɛ pɛ bi fa hyɛ ne din no wodin ne baabi akasa fi yɛfrɛ me kwame apia mekasɛ firi asante bɛkwa apia ku bi na mpom te sɛn nyame adom ɛyɛ na woso kasa firi apia nana kwasi woso kasa firi fa asante bɛkwae bɛkwae bɔkɔɔ deɛ mepakyɛw bɛkɔɔ okay boa ɛne ɛdeɛ ne baha mepakyɛw baha yɛ bɔɔdeɛ yɛna nanom ano kora ka ne ne yɛgye nkwalaa wɔ so yɛgye a ne yɛanoko ne yɛaposa na yɛ muhumuhu bɔha nso yɛ dɛn bɔha yɛ yɛde sika ne hyɛ mu daha
That's where body 10 dear won't be no. And on your friend, da. Me pacha wo. Bede. Pacha bede yade ebre na enwene. So ko fo mu a. Na wa bo wan ye say you know the body na banchi. Na dia sisi. Na wa so na dia befie. Yeah, that's all free why. Yo. Hello. Your call. Facebook phone. Yeah, you want telephone phone. Hello. Ofa question. Nigeria. Yeah, Nigeria na boko there. Oba, when you are reboot to Okuchi. Na why any? And then men kasa bebre. E dia ne bede. Bede. No one am kai. Bede the ofa question I come away because me am ba me pedo kuku kakra me ko machine nya. Oba sem say utimi bo banje on o ye de abenko mu na ebo. Utimi de no bo. Bia wo pa wo ba fie no to banje kakra. E de wo to wa timo ko kontumre kakra wo dum na egum na jo abon wasa. Waso wa de be fie kama pa anya fe pese. Yanko ye ja benko mu na ebo ade yanko. Oba kwasi yanko na me e de ne baha. Baha. Baha no ofa kwasi. Ade bia ye de sika na him. Sika wuti anye di ye chanye ni mkani bino. Amje mayanka so ho. Yo na ade ne boha. Boha. Aba ba sien grenu. Ade be so boha ba. Boha. Okay, ade ne daha. Ade oba kwesi di pa wada o. Ada wonem. Also die. It's a power da boha baha. Yeah, that's in Nigeria. Hello. Hello. Good evening, Kojibo. Me pacha within baby Kese3 Aisha. Your friend Ramsey. Me Kese3 Nhyira the kwame kwano. Of you, Ramsey. Bede there. Bede bre ye de nwene ukọ akuma na watu menka ba nti na odi agum na odi abaki na daha ndem pata on de menim panyimfo sese oni odwai kwa daha yi a daha de on de menim onte da on da menteda woni nyai kwa daha yi a menteda boha de boha boha ye me fa na say ye kan say sika moto ye de sika na kim ye ne de ya permanent de sika kim baha nso ye de baha ye yi body na han no dia wo no ne fa na baha ye da say ofre why bede nso ye de bede okay ye da say ofre hello your friend said na Kese3 Feyase Feyase yo bede ye den bede ye okwa bush no na ebia wanya banchi na wanya bibi be fie e di pre mi etwa na yanwene na di nyama hyimu dia abafie okay bede daha police ya bono isa boha dia boto ketwa bi ya ele woman ya ele tikai eshim tikan ketwa shim tikan shim di try ni bi shim e bota so na se o dia shim pacho baha so ye bode bia o twa bode na fito no na ni bia no na ewo na bura ene ye fe sa na no kwa no titiri na eno na itadi to afuro de okay fe no body okay yes ma menka kambeka baha ya wi on so fe bibi che ni pe bibi fa che ni dina no me pacho e fro say e fro prof Kese3 be kwa asanso prof boko de asanso fo nyina ni Feyase fo nyina ho ye pa yo prof we yes sir me pacho wo bede ye den
the day say friend say abe you know how about no weka now what born now the body and especially banche now the gum bra we ni ade a we di gum na be fia o be ya to akone. Okay. Baha ye body so ka body no na esi won na watete na ha ba fa the body na aban no you know na yi na won ho no o be ka body free so a body na mu na yi na won ho no tete no na ye maame mo ana ye papa mo epesa na o mo de ko toilet en no mo de ye toilet through me pacho boha enso ye se what possible na ade na ye de sika ni shemu no tani ye Peter eche sika free mo di twa obi aso no abia na yokuku me skrise no say bi so bebe daha de eno de of aminim na mo fatas owo friend se bakwai ye cabbage farmer papa cabbage of our mama ji bi na mfa kwa aduane ni why ya mfa bi mre me why mate Recipe. Mr. Nipa na wo frɛ 0244 no so no eno yem frɛ so yem fa ko mfa ho. Yesi abrochie for line. Omo no eye abrochie for no na send WhatsApp. Wo mo kasa na omo de agu so no ya send de afa WhatsApp no so. Na omo de abeba ye bo wo ha mo mote. Na opese of frɛ bato a number aba frɛ no ye 0322083581 83582 83583 83584 nipa na wo send na our number 45 and the chat one 0240 770745 Mr. enye line na wo free so no eno so ana ye fa course no free 03 220 83581 83582 83583 83584 o free si eno so a yemfa my personal number me mpeke ntine ba makate no ana wa send message dia ba se me selective me nya selective mpanyimfo mo tie nyina nim se course e ba nyina no enye me na mefa in fact my hands are clean enye me na mefa na je create studio ba bia chi me hu na chi wo no pick call no fa nti wono kra wonim nipa o e friend ba na wa mi atokwe e so light no apeke Mr. Mo, enyeme na me peke course. Obi course e ba na menim obi a no akase bia. Nti number na wo phrase so na ye kata wo nyina no. Be personal number. WhatsApp ne ma mo kwan ma mo de fa so se mo mfa ho. Na e ba ne ya bo e de a kire etiefo a wo mo etie ye no. Nti wo frɛ na ye mfa wo so ne ye kata wa e kire se jai frɛ enye no so. Obetima ye wo ne obekasa WhatsApp obetima kasa de egu so na de afa ho. But se course de yemfamfa ho Mr. Wada enye bone kwanso minim se wutie pa woni gi program no opese obaso na wuntimi nwura mu sa no na ade fa Mr. Inti ko 0322083581 83582 83583 83584 eno de offer so a producer ebe peke e de afa ho na o de aba ehuma nan ana e de amamo se mon friends so na men shaupi. Hello. Hello, good evening. Udini baby akasa free. Mesa chobe ya ne ale isifu bakasa free manso ensian. Isifu yaro. Na Nwe de. Isifu. Na So nwe de. Na me ade me ho ya tena. Isifu boa me e de ne bede. Mesa chobe ade ya de ebre na enyu no. Ye sure pass and nko na Isifu me wallahi eno na abetwa. Okay, so me boa ye nto aso. Isifu da ha ye den. Ipa che yanko ye nem. Bo ha ye den. Ipa che bo ha ye sekan atade yanka ne so. Me pa cho ba ha. Ipa che ha me ye adwuma wa. So me ka kire. Okay, but that's Isifu. No. All right. Hello. Hello. Pacho udini baby akasa fi. Azamo fire, makazam abuontem. Fire abuontem boko de. Nyadom haye. Yo, ofa boaye ne. De ne bede. Pacho bede bre uchano ko mu na wabobo.
Kofu na onye ochie bia na uwu bia na na tum. Wa do na the number. You know no second ten no. Okay, me pa chawo. Daha Yeah. Bamboo. You know the border also. The tonton. Ah na eh. Me pa chawo boha before na Kofu ma o pam no se botono. Ibi sukura de twa hese na eh. Yo, me pa chawo baha ye body ne mefina watcha body na apro no. Mfimfini no a musu na twe na wa bese no. Ene na kan ne ma no omde ji awo no. Okay, me pa chawo that's why. Yo, me that's it. Man panyifo no omo nkasa ko ha obi say omo challenge omo. Okay, yeah that's pi why. Yantu aso. Hello opa udini ma ya kasa fi e ba so ye frame ye bo am kasa fi asante mampo asen ofe bo am so dumu radio no mam why ofe bo okay we free so hello the nation Kese3 Nsem Kese3 gas oven papa fi fantastic Chema na boko de of Kese3 Chema boko de yankro padum enkwa ho ya no achi obaje wa mamwai okodi aje wa papa bi aka edo hwere ni mana na ni de na ni ma hwehwe no brabasi minim pa so ahwehwe no minim why that's edo yire asemo yo Kese3 e ba ne sebusuafo mo pe gas oven pa ye de no aduane ofie restaurant hotels schools ana se ankra bia gas oven bia wunia baby wa wie school or pe gas oven bi dia start bi kakra ana wa ye big time two pe gas oven dia manu atopa no ana bread te de kaya ana meat pie ana cake ni no mane man cake na cake ya de higem cake sa boy mi de minimum ni nyina Kese3 e de yesa adwuma no o so me bola kese ne nchewa police station wada Kese3 nyame anim ni na no me papa me ne me papa nam saa na bi ye nam saa no sikwasi Kese3 so ya wo so we area nam se na wo be ha wo si ye mfa na me nkohwe baby oye na duro wo se wow banti wa ya de akura keto na adwuma obono no Kese3 una adwuma ye fese na duro ho no ahwe adwuma wo ye nkwada egu ho no mo factory kesi a wo bia giamanfo ma egumu kire mo adwuma dombe da chia waya de chairman nyame nhira wate obasi o nhira on so ma me pa ya na audience da kese nso eni nhira amana na bi bokrom lemes bokrom se no kremu o ma wo se gume na mpenifo se ase ka we uti aso room na wangala neko na odi free bokrom aduru Kese3 re 10 gallons ko dada na yeho enhira no ma na nkwatente scar wakasa me fam pia mintimi fam pio because o dama course wa wodo ko ekodo so mintimi ma de ma pack the car na ma car ya customize no di bo ho na bi o de ka o tim ja kan ma me de na ba bia na ye frefe na ha na dwe de o na ma he de na o ya mi o me ba no ban ma ko pack kasi wo ye so wo de ma na ya cho me na kata ka we de ja o de ma me fa me trotro chairman ma me nti we ubetimi de wa hana na metimi enu na betim bo ha ye den ugu ma si bo hana ne ene de ya na sika hyewu no otwe a na se de aka wo nsere na ye bo ha na bede de beden so meka beden ye also walk off for na ye na chene for na ye ko na ekotwitwa nam chene no me abo bede na de nam na hyem so ho sa ene friend bede nti bede de ya bede bede de
also abe ho ayi no ne ya twitwene ya bɔ ne bedesa so ya be ade ne yebo ne se oblagasi ya asemo yo na daha ye den daha kese ye kase daha eno ane se wadu tiato na wada untimi nko ba bia kese daha chairman oblagasi ya asemo yo na baha chia ayo de mo be na de o zi aka chia no kra de oh the baba me doubt mum die but you there baha de baha okay ya no acha na mo ama me wa na baha de baha baha ne de metwa mo baha ne ye afa sabio ye kurase no wakọ je na obabi na wasam ho wo friend say body ho no e wo body ho baha no wa na so de afa baabi enno ano no me da so na daha ye there daha and crowd o die okay ana waka bede wa wie ni nyina o de ye why ba wie ni nyina ka che o ba ko de mo na ka che ntema fe pa why na b bokum no mess na okay me papa old man is over fans old man no a guy too messi ba ko pe wo ha adwin tu yanko anim yanko abroche for so ke na from point fast edumie no ho okay menko abroche for no so na menhwe wo mo so wo modern bo no se de tie na yemfa bi emremo na se de abroche for no bam kakra ya mo mrantem why na yetimi abomone no bi na de di kan wono edifre we yifa 31 in fact me refi a check 31 yeah master 31 anye Hollander ebeye I don't know fakosi me mama ju unu aba Emilia Holland me pacho boha ye de sekan ehim ena baha so na minim se eye bode na bode dua no na yesi bode dua no yesi a na wo a eno na efe no baha etimi kra de ko toilet eye ye hu yi minu na kande fakosi minim muninya menye adwuma bye. Okay. Yada any anabana se papa ma yemfa ofofro we so don't to Italy na buy. Hello. Agwazi, good evening. Mechiamo. Mechiana na frempon. Mechia osofudia. Mechia busia ni nyina abedwafo nyina Mr. Mensa Italy pod no ni. Ene de mo agum kakra ma yada wase. Boha eye botona ye de sika hyemu no. Ene ye frɛ no boha de sika ni frɛ no hyemu no sika ni frɛ no ya ne sense o mun hausa samnama fo no nchemu no aha ena baha eye body ntenten body utwa body dua ne eka no sini na eka na pro ene ya na ya posa ena na fes ne de kwagya na so de mankokoto so ene ye frɛ no boha aha ena ayi bede nso ye abe utwa abe brena no waka bo hu mienu miensa no wa nwono ano no ye de kwa afum na se wa mfa kanta ankwa ye de no magum ye de ba fie ena akabako me kwa ba mi rafi me kwa ba ma ntwonti
Bye bye. Okay. The ha no so ye the ha ye wira ye de ma nwan no the ha ye wira be ya na wo dua ho ye de buru besen ene ye de buru besen the ha no so ye de buru besen de no nti se mfa se woni odwan ko sa yi no omowe omo de go ho na boto a omo nwanwe nti eno ne da ha aha ya da masi bebre echia atiefo so nyina bye bye ya da se papa ya papa ne de so de aba ne yenko ye Italy akwesi boafo ya frame ya waje mikasa free Italy baha ye body no isi na haba no a ewo ho no a awo no na ekurase ye de popa yeto boha enso ye ade a ye de sikan ehyemu bede enso no ebre ukotwa na wanwene enka ne ekurase ne de aniema gum ade so aniema sana ni miensa tie yada se ya papa no nso so dia ode aba ne yenko UK Miami Chrome wa Hima Chrome inyiri sememo. Good evening, we dear information nyina we kwame boati UK na meka sei you am say nsema amode abai me nipa na mse menim second one boha yesese dia sikantia nsa so na boha so tie sikan a ye nufenu ha etwa ha twa no ye de she boha mo ene friend boha no ana fourth one so bede se beda ye ni sumina so se as bibi a onwene na as wakon remu na onya ope bibi de onyama bi egusu na wachichire ntino beda no sade no so onwene a na ode onyama ekum na ode efi se bi rumors de na ode abefie we de nyame shama mu da maso bebre kwambo ati ni UK bye bye. Okay, kwambo ati da sepa na yenko miniaba Agata ono so de free Italy yentino mepacho baha eye body dua apro ne ye bro first ne de kwaja nan so enna daha enso ye sekan ye de sekan ne wurem enna baha daha no so ye nwura bi ewonwur ahan bi ewonwurem eye nuane ma wodwan enna bede enso so ye abe ehuno utwa utumi de chichira ade se ukwa afum no wanfa kentan ankwa na akopia ade bi so utumi twa abe ade no de abe ahan no chichire onwenwene net ebo ne misa ebo na paapo na de achichira ade kro no de abefie nti boha eye sekan ade de sekan wrem daha eye enwura bi a ahan bi a ewonwurem odwan we pa ena bede nso so ya abe a yetwa na ne bre na ne de achichira ade efiri nwurem abefie medase. Okay, ya da idia bana se papa ma yemfi wono no so na yenko Italy biwe. Ensafo nyina me mawadwo metemo nkache me ba so ache mitukwan maba woni kani waridwa ma film metemo nkache pa kozibo afo mechie bibia na dua mechie bibia na frem po mechie bibia metemo nkache mama message say long time baha eye body e ho ade de pepa to na de miekuro ana boha ye de sen ye kon hu tuti o sika o de hye boha mu na o de esen o kon ho na da hye me ese me hu ade bi fia o esen ye kon hu ye twi ye se de wuram ni yakashem enti ka ne boha ne de ahyem ana bede so ye bre ye de bo we ye ko titifo ye ko fu me de ye bo bede no a itimi de so anema e be fie bede na abede yere de odwan bede yere de minima de kro nti de minimo ano monikani mo ba metemo nkache erade nko bibia ho. Okay, so Monica na etene nkano ma memfa menua ba akosia adai wono Italy yentie no. Black was a good day be on a hot to say.
Unyaba Rita Mikasefi Telecomo. I Bohano second beer. I see if no I shall bohem. And no name the names of Bohana Bahano say. Ball a moro banawa why home no posa. And near friend Baha. And Mrefi. Black was see a fin makai bedeno. Bedene yese wako from na unya de enchichiwe no trouble no wabone bedena de bia. Buru anaso banchi bi ne fen bede. Ena bohano. Mrefi daha no de bia. Anajuha minti. Okay. Ma yemfi na afi yenko Miami Krum. Baako aka Germany. Aro kosibuafo na abijafo betia mu pi. Efrem of fire donko. Kasa free Germany. Ipa chekasa beda eye bre utra bra no aze no wabonesa. Ha utukofu ko utu banchigum ene fen bede. Ene ba haso ye boduba body na ba no bi. Asa dia awo no wotia. I am kind of and I'm any feno bahano the man. But I'm a chemi repart to Obusacrua, bandit in a Samoa, Obusacrua, suffering 2 donk of Sacrua, and I jewa donko on Sobusacrum, show me in a Yamencomo. All right, 1045. Ma yemfro na yenko minua bia. The tin Cassia Mania Matilda. UK Liz yentie de Matilda de ebre yentie no nkwa mene akosiboafo amansan nyina boafo mema woni wabadwafo nyina adwo enanwumre se empanifo ka se baha ye bode entente bode onse si ho a eya na enwura bi ewo ho enye na haban no ehun ne hono no body no esi ho no ni dua no esi ho no obehu se eno nko a e friend baha wotete a tete ho ye ne etena akrasen de ne mpanifo eno nana sabi omugya wo manan a omode pepa wo moto ye ka se boha abetwafo ene yisu boha no eno no omode omo sekan keto na omode twitwa abani mu no eno no omode hyemu ene ye ka se bede no tete ho no a na esi apata ede ye ayi anase program bi no ye de nkampuro ye no se wokotwa bere no a ewo nwura mu a untumi entwe na se wo nwuram enti wo de tata so a be from 10 anase whatever wo fin se ubetumi aso ano no abone mesa wo de yire wo de toto so makoma no abone mesa no atam de aso a anase wakwa afum no akonya nam bi wanfa kenten anko ne bia akonya mfumu akyede mfumu bi ba bi te se manchi menken onye wadwen se nka wokutu but mpofri mu no abibi saaba eno so utumi bo na adegum me da woni abadwafo nyina se me kira dro nyinafo edomma nyina me de nyame jamo baba mini aba Matilda na ate nka no no ontwa kra nka me bowura telephone mu na me loto forecaster na obi adi na me nua ba ani no mati bida otwa ni nyina bubu no metua man wi atua na mafa kire akwaje percentage okay ma yenko Germany awasi mama ajo don fanie Hamburg enim se obi a ho ye abadwafo na frimpon already ne bisadua sofudua de won se bede ye yakwafu mu na oni kente na oni ne ade a wode ne ma begumu na watwa bre na wa chechire na wanwene no ne efre ne bede ye ni sumna ana baha ye bode ne tente no ana isan se baha ana
adeɛ bi ɔkwasi mewɛ fidi aka no ɛyɛ mmienu pɛ na momfa ne saa nyame nka mo ho meda mo ase pii bye. Okay, yada se papa ene wo so dia ode aba man ko na omi ho no no de free Italy. Hello, Brakwasi, I'm a joiner bedwafo nya na omi ni Ye jo so. Italy behia. Okay. Brakwasi. Bede no ye ukwafo ma utwa abe ne bre ni bi na wanwene. Utinde wonye magu tuba nchi ni manken bi a wohihye gum. Na da ha no ye abetwafo ade bi no omo ya na omo de ebo omo nsanum. Sana mechi ase na boha no so ye bɔdeɛ ne hono na ayɛ dada no wotumi de bɔ dan so na wotumi de sɛ fam so ma nipa da so ana wotumi gye awɔ so wɔ so tetefoɔ no Brakwasi mekyia ne abadwafoɔ nyinaa mekyia me sister na akua wɔ Switzerland mekyia me sister akoso wɔ Paris Brakwasi mekyia friends of Akwasi Boafo nyinaa bye bye. Okay, danke. Friends of Akwasi Boafo nyinaa da se. Ma min kominia be ma baako ono nso so ewo UK. Yentie no. Hello Brakwasi. O ni akufia ko woni mi fra wache. Ba mtu kwa mi jami fun wa bi kura mi be na ma number na mi refi number. Baha aye bɔdeɛ ho no aye boro di kwa yi wotindi kwa bucho watindi yi wodi yeno mo bebre ana bo ha so ye sika aye discount shim wansama fo ne ye na beda ye ni bede so ye aye ne de nwuno bere na de nwuno aye bede na Brakwasi na fa fo nto kosu o gina mo la o ugune no mo sesa no onja ne wake yen kura ne mfata no onko skuda no boy. Okay, yada sipi ma yen to aso ma yen fa we nsu de free Germany empayfo e motrasi o na me asum dwe nkamo mo ye ne je na me hira mo bebre ejesu ye ni Germany Hamburg e pacho se ka beda ye ebre ne ye de nwene no wo fuom na de ne ma agum na de abafie ye ka boha ye adia aise kotoku aye de adie hyemu say like itimi de sika ekura hyemu ne friend boha ne ye ka baha ye adia ebodie wo ebodie ho awo ndi awo na oposa ane friend no baha kanen kwana pay timi de ko ja omunan ane ye ka boha so ye sorry makan no daha no na ase kire madwene kakra ba daha ne ye ba bia ase mubom na muda anase ye kase pay kase daha that is say opposite kire so ba bia da for trito nda maso bebre nyame asomdwe nka mo nyina ajesu ni bye bye. Okay, ofansio yada sepa ba men call me mame Matilda UK. Matilda, what again? Okay, yenti Matilda. Oh, Brakwasi, meaning say I too late, but I feel makai dahano. Dahane die. Eye Nhyira bi a normal na ye wodin bebre e frɛ na abrewa kata obi bi ana sɛ odwa nkyene on sɛ wodo wonan kan no a na wakyɛ no ho ato hɔ wodo wonan kan na ado ho kan no a na wada hɔ ɛno nti ne ye frɛ ne daha sorry we dey I too late anyway minim sɛ wontumi mmɔ me da se bye. Okay. Ma yen come ma Evelyn UK Dagenham. Nana from Paul ma no. Nana from ma fa Krube so na ma one. Ma Evelyn. Dagenham. What's it? Dagenham. Uncle ma. What to my Evelyn waiver? Ma Evelyn Dagenham. What's it? Dagenham UK. Dagre. Ham. Kwasi,
me ma oni abedwafo nyina ajo wo ma me Evelyn ni o no wareshim se mo ho ye onyankopon ka mo ho ni mo adwuma pa mo die no osofo dia me ma wajo na na frempom me wajo me ma mo nyina ajo kwesi usi emre so me dia mienu pe na metimi ana metimi etwa yes bede eye abe ukwa ye dia abe na eye bibi te se bag na wo di aduane wetu banche ana bode bibi biara na wo di egum na wo di abe fie uye na se boto uye ni star no te se bags ana mpenifo no ana titifo no sa na mo ye no na bohanso eye bag kitwe bi aya mo de sikan kitwa ehemu eno na efre no boha usi emre ni mienu pe na metimi atwa me ma woni abedwafo nyina ajo bio mi chia friends of Kwesi Boafo emenyina mi chia mi kunu kwa me bisa Dina Evelyn Richard Isaac mi chia mebusuafo nyina minu mo mo tete menyina mi chia chia o nyina onyankopon onka mo ho mo bye bye. Okay, ma yemfa di honum minua ba na yak ewe Germany Germany kura na yak wefa Germany krube na popular ba kubi na from krube ta bobi the new Stuttgart krube Birmingham we UK okay Baby. So that's not it. Baby, out there UK. And then Hamburg. Yeah, Nayak or Hamburg. Okay. Tinayak, baby, I will be a memojo. Nayak in the beer by Tiedo. Hello, Mr. Boaf. Good evening. Oh, Uniaba Nayak one Nayak in ye. Mechiachia, no abedja funina. Mechiachia munina mpenufo amweshe na mechiachia mu ma femo papa Mr. Boafo ma film figa na bedru adwuma nko nti mi kra enkyere ma adwene nti mechia me se nyame ado munina mo hoye nti me damase me hwa mo life me damase bye bye. Okay na yakano no yada se papa na from pom bekum ni po uni ababi o UK friend na number was 8 na from number Dagenham say can Dagenham say can Dagenham bit back and Dagenham Dagenham o she din dey ke Dagenham but yen kan sa Tottenham e kan Tottenham to you can't Dagenham. Okay, Dagenham. She said Tottenham. You can't Tottenham. You can't Tottenham. Dagenham. Mate, I would also mention. Yan twaso, Nana, baby, I will go with my Stuttgart. Who further about the Stuttgart? Who know can be. Fado chat to cry. Mema Nsem Kese abedwafo nyina ajo ofra me Jesse. Me free UK asama odi abetu dwana mpesa me kire madwen so o company ka se bede anaso bi bisa se bede ne de bede ye ebre na ye de bo ebre e de bon second ten na se e bon se kutuku na bag no so akofu mu no nya nema na se wanya bibi abeso na ni kenten no na body enema ne gumu na waso e de abeduru fie ana boha so ye sikan nufanu na yedi hyemu nufanu no ye sikan ni mu ni akire nyina atwa na boha no yedi abo nwa na ye yedi sikan ni hyem sebe ya wode sen wo kon ho a entwa wo enti no na Yesu ka kire Peter se fa o sikan hye boha no mu no ana da ha so ye ahaban anwono mo tete no na yedi kuru edan so ekura ase dan sebe ya edan no insu oto a obi wo mu a emfo no nti yebetimi abase ebi kura yebetimi afane se bamu ana se tonton aha no ya yeri kuru dan so yebetimi afane se baha sorry daha se de o maka se oni nwa kwada ha yi ana omo we no ana baha so ye body tenten a
ya posa hata mana wo a eja ya na ya le pepa ye ho na ye frɛ no ba ha madam ase bye bye. Yes, yeah, that's a papa. Abuja for Yamin show Bia or Frey. Gently and for and in a bit akem. Now, me and me and Nadia, my yard, dear. A beer campa, breachy for the beer cam, and a beer cam, because being come one of my boy, main fanada, me beer cam. Now, so my mini bar could producers mini bar confusion. Now, young fire nearby. What's it waffle? My only one beg your food in a ajo. But your friend me. Crobia Santua, because I free UK, Milton Keynes. Baha, a body, a horn, I dry no. First, near an animal posa, no more the toilet. And when a friend Baha, na boha, a dear Jessica, a shim. And a bede first, uko fuma ubuja. Omuti minute, no more dear chimuja. And I say, one fat can tell and cry, a being no more day, and near manegum, or punch near dear negum. Nada honey de empacho meaning, Darcy, me mamma with your phone in a ajo, my bye. Abijafo so Edas papa say o frey ya Nyamin Shamo. I will join here on Facebook Nhyira 104.5 FM na YouTube na Nhyira TV and some na ye dey brem na no dey papa anya Nsem Kese3 akwara ntaf akwara obi akwo ntafo okoyo magula trim bomba ye dey brem enya no nko a nsem pii eka ho a enyumre ye dey ebesomo na mayenika ne enkohwe abejafo no se de nsem e bae no wo mo adwenkyere wo ho ana se nsem ade tudwa no besi ache wo madwen e dey afa ho mamenka wo se mo na wo krai mo me de dwumade ebremo ene Guinness ye nka nchew se nsapapa e wo wi ase baako e wi ase nyina obia ginitum e baako Guinness anitum na to no mu a eniema ye woni padua no no Guinness so twa Guinness ana edekeke. See, for this life you no be black or white. Say dear, Nsem FM, Edin Yesi Ogana, and we are here for neighbor beer, air tower bubuano, and found a baby hour, yet in your basic beer, I'm manual phone so. Ye hear so test NF, Ako 8787, ye bet to 15 pesos per udem, near Kwasu beer, yet manual phone so. See a good Nsem, a dread Nsem, and Niji Nsem, and I knew to piano, yet they brought some procra. Nsem FM, a one day. You love what I'm wearing? Come with me then to Gamel Clothing. Let's go check out more. Guess who I just spotted over there? The man himself, Gamel, yeah. Me na me CEO ewo Gamel Clothing. So person wo sha atade na ye confident. Na wo pi na wo nam na wo person betwetwe atade na wo hu se wo na wo ba na. There's only one place there. And one Gamel Clothing. Your variety of designs. The OPB occasion ben na woko. Just walk in here and you'll be sorted out. If you want a very good African wear, this is where to go. At least you wait to me ashma atade sheme na dia judge. All right, so now you know where to get everything African wear. Gamel Clothing. That is your ultimate brand for African fashion. Find us here in Kumasi at the mall, Kumasi City Mall. Look out for the shop branded GC or Gamel Clothing. Give us a buzz. 0557 925022.
You can otherwise link up on 0247 210805. Gamel Clothing. Everybody is welcome to Zest Consult. We are an educational, travel and migration consultancy. Zest Consult is an expert IELTS training center. We've trained myriad individuals to pass the IELTS exam, facilitating their study and work abroad pursuits. If you want the best place for your IELTS tuition to study or work abroad in countries such as UK, United States of America, Canada, Ireland, Australia, and other parts of Europe, then you have to contact us, Zest Consult. Over the period, we have held abusiafo asem na no ayenyan so for the video bi sisi a wase dabi dabi wase won ka ho asem because I know shima no ne yema hye no so we because me nka ho asem because ne ya sesa de nesi den obata ti bi ja ne ba na ensuo fa obatan o mamienu bom ma ensuo twe o moko serious anti asie nim awona nye ya na ma na nye mo a ese o ma awona ye simple bi ese wo na so ya chewo ti ya no awo no na mo no ate ese wa che ne jeans na ne tubom nti o mfa ne sa awona ya wo bia yo ya de mu chebu nyina de bremo anwumre na me pamcho ye monitor tewa na ntia no ye baen ye kase boha dey owedoa boha ede ene boha abati me da hye kwasi bofo okoremu apretwa say no ho no o apretwa ho ene boto ne sen ho ne fra apretwa no ahye atade ne krusi na fe no akofa boha de o de sika ne hyemu o de sika ne hyemu say okogu abo bia say your trifri wonya abo bia okunu ana say o de sika na de twa bo ne ti okay ne fe no boha eno ye nuanum samama fota ekrepre bisa bon se be na esen ko nam so nam ton temaniti bon se be bia na boha ne bi sen ko se be adache ko hia atamfo bia uso mu a ko uso mu a no atwe no di baus ne fe boha ye sekan boto sekan ne chimti twifri mu a no di baus okay Peter de ne bi de Peter ni Yesu nam na Peter twen ya odi twa obi aso na Yesu Peter fasika ne shebo no wanka say ada na ade sika ne kan hom ye nante next time sabi kwase e beba be jibi bio no what na so no o se fa che ho den ya obi omi anka be na die ji den ya obi de no beba o se o Peter fasika ne shebo ye hye no anka on boko akoto no wo every anka de se otimi dwo on Peter fasika ne shebo nya hanko a the fashion na me fast on entaro obe sa ba bio obe sa tina so on Peter de ni bia yo na yentu aso e sofu dia daha o do asi boha e de de sika hyem daha so e daha say yes daha ye wira obi si daha is sleepy here I'm coming meko aba now da so da wa don't go anywhere ahwa na eso da daha aye wira ye di kuru dan ya fa kuru dan anya daha fi se we di be kuru dan no wada ayesesere yetimi de sere ye yetimi de bamboo ye yetimi de agono ye yetimi de kokwa aha ye yetimi de body aha ye so ho na wo di kuru dan ko ade a ani bamboo no se wonne udwan kwa da ha yia wo ye no so we wo si adabi ujira baby ojira na obawi sa because na pa ba no are dey obawi sa wo so dia wo di kuru dan se wo fam kuru dan dia wo twa koma wura your friends wo dwan na abo an dia anya da ha na dia wo de koto baby a wo be da no de friend da ha just da ha ese esre eka ho kokwa ha eka ho awono mo ka ho bamboo your friends say adobe so ka ho any body wura no kran so ka ho wo de be kuru dan no nko ade ye fenda ha
cause sa wura we nyina nso odwa wawe ni nyina wawe so enti aka okay ma yento aso e bede na from Paul wa bede oh okay ebre ana abe ebre ana se abe papa ya yede aye boto na etwa ekonkomo no na ya nwene na be boto ana se won mesa bag no na be bag me pese me katwi nti na me se boto no me ka bag enti na ye bag so pe bag ya na ai beda no se woko ye bon bra wakonya dufudi ade bi wo wira mu woko mi se wani na ne ma bi so woko enu wakonya we ne ma na doso unexpected materials asene boto abia wo de ko ye no enti ehwa wo se wutwa bre na afi wo de ye boto na ade enema egumu mfudi ene edigumu nye store niema ene edigumu afuomu na ye de afuomu na ye odem niema ene edigumu oh okay enti wuya wo ba na okoto atwe na hanam seti edigumu enti ne se ebre ayeyi eni suma beda ayeyi eni suma okay ya ayo papa di niema na ba fie no ma so a bona so ya no akoto no atwe na de odigum ne ba ne wa kipu ne kofi akraye da ase na na from Paul yankɔ de no so e baha de ye tra krase no ya yusu bia ache eno eye ye friend body for chie wotwa body na ni dua no na awo first ne kwa no ye te a upusa na ye mre upusa na wode okɔ mostly na no na ne ta yusu sometimes na za toilet roll na yusu no a una kwa fine ana brodua aye no ma just uchi ayi ana champa habai ngora boni ebile uchi paint what is it edi obiso de ana ano zo no agwazi bahano onne na wo do de be ano zo na emre edu di twa utimi dakra osi wo ya utwa amprame chaza amprame say chaza eva homa le bahade wo de kwaja na so a embre ya de a sebe bo dia fochie bi awa wo de posada ya utimi tini sei na wo de ajaw nai wo de afipa ana me chaza wo pipa oto ni nyina no entima wona na wo de powto ohun be akoda ana no zo no yetimi sa de ji awo ya wo akola no yetimi titine bebre na ya twetwem sei ne de na to so akola ni tofu akola ni timi da pa na enu ye mfa nya wo ma pra ne na so ye de ji awo ye manya ni abazi woni se baha na kane no ohini pani bi etimi ma no nkoa akuchini te munkopemra wo ya koa o yetimi ma wo de ba ahemfie okay wan fa ma yetimi twetwa mo nsa etimi de ko ba so de ohene be de be ye no ho nyina ye no ebi a mo na mo de be ba besom enti na nya adwuma ketwa enti se net toilet roll no na na de sense so use brodua ne ade de be se ba ha kama fat ho moton no okon baby enti normal twam normal sesa mena se me awadi me di ka wumfa bi nka obi ade ho wo de ka no obi de bi ka ho da ha no wo de akura no na jaza aketetu akura na ka ho to wamfa da asipi oyo mo me mfansi wa yemfa bi nseso bi ayi de abusa for aisha o say da bi yemfa bi ka na from Paul among for ball what is akra na oh yeah honorable one otwa baako ana nanka Bruce onu nso twa baako frɛ wamfani dinama Kwame Apia etwa miensa Nigeria otwa baako Ramsey onu nso efre otwa mienu ana baako nso frɛ fidi asemi krom wamfani dinama otwa miensa Prof otwa miensa Ali Yusuf onu nso ebetwa mienu
wɔfa yaw otwa 9 ne nyinaa ɔfa yaw ɛyɛ efie Ghana ɔno twa 9 ne nyinaa yɛboa wɔno nso ɛte kɔe ke adu otwa mienu ke adu twa mienu sɛ deɛ yɛ ɛna yɛkɔ abrɔkyerɛ nso a Emilia Holland otwa miɛnsa Mr. Mensa Minua Podnoni Italy otwa miɛnsa Mr. Ejei ɔno nso Italy miɛnsa Kwame Boateng otwa mienu Agata bɔ ne ho mmɔden twa 9 ne nyinaa Agata etwa 9 Monica ɔno nso etwa 9 ne nyinaa Monica nso ayɛ adeɛ paa ɛna akɔsoa dɛ dodo na frɛ ne Rita enso twa mienu ana no name baako ebai Matilda etwa eye 9 Matilda donyina Matilda donyina ono so twa 9 ni nyina Matilda oya de wo kire mu ye pa ana donfe ebetwa mienu ono Germany Naomi Italy otwa mienu Kofi donfe no Kofi Ankuma otwa mienu okay Kofi baby a obi a menso me chia obi wate Kofi Ankuma yo ajasuo etwa mienu ma Evelyn mama 1 me ma me ba ko pe friends of course buafo a me be ka ho November mu otwa mienu ma Evelyn oya de na yak ono so etwa mienu ana Mr. Jesse enso yade otwa 9 utwafo ni nyina ana krobia asantoa wona firetwa ato krobia enso twa 9 enti na amananefo no enipa 1 2 3 4 5 enipa num ene timitwa fo ni nyina ewa abrochire ana oba ye fie zo Ghana enipa ba ko pe eye ofa yaw ono ni twa fo no enyina agasi na ene resource no sa eneti abusafo ya da mu nyina se na bia ye nko ye nim na afa ye nhwe nsem ane Africa che wunu se onko Facebook na onko hwe niema bi esisie na me yase ya na se de mujasem ne niema na etie ne ya intimi show ni sa niema ekoso Facebook ana ye my Ghana mo ye show no Facebook na ano odin sabi niema furunku a na otwi mu ensem osie nyina ye ensem tan de se ye bia nya pepa na de di kan no ye beko akonoba wo no ewo esiakwa no ewo mfimfini da bi apuye mantem mu na apuye mantem ho no na chese ensem a eba no Facebook bia nko off no nya Facebook na etisu nya no na metisu hwe e de na off obi si Facebook off but Facebook nko off no so na metisu me hu e Facebook so metisu bibia e okay ati de akwade se ye beko akonoba ho e wo si akwa ye si akwa ho no mo nso so se bia piepie firi wo no ma abusuafo e ba no ani enyan ya ede emu enchemu enyina no ya de ebremu ne enwumre ewo Nhyira 104.5 FM na Pauli ede de asie no ede beto ya animu na akonoba ana gina ho no enti ko Facebook asema ye bekeka nyina de atisie obi a wahye no wakomfo obi aka abono obi a wono ne yere da hospital yetu o rasi akofo makoso ko pagyaw so ko nu abe na abafia beto no de akoye okoye edua bu abono via sensempa to doso asema agwonwo de akoso nyina ya nema ehu enwanwa like me yere yare me dimirika me kope edro di abrena me suma koshi aka nkwanhia ana se be dua bu abomi papa we oda hoyi mu da mo hwe ni tini na da ho no yentimi nhye da show mojasem na ye kokko no papa ya oda hoyi abusa ne yere yare o dimirika kwa afuomu aba akope niema de aba be niema abeso de maso na ne yere no enya hoden Sanframa bi o se free here fra huru kukuru gra po budua bi nkomo kugra awle se ayi nhhwe yes I move on ma under the black and white we will be in madoko my Facebook for the madoko ni
Oh, it's a muka. Wait, Mumma, the way it's a would have been a good Mushi. It's a Busha for Muka. On the Trebida, Coco bin chain. Nandina, Pauli, Mania can away in Shadan Yesiro, so we did a Nyadbia. My Shadian. Oh, as I am called you. Oh, it's a Facebook. About here that way. Oh, Facebook, Munya Ponya, Mutimiko Facebook. No. Or qua a former quack, say Jack, Kaka. Near Yara down, Tian Cornea, Tian Concussion, say Benny be there, the Abba, near Betonsi Joe, say my own. A jade, Nana, Yakoshaya. A dear Buokuno. Yentia Conoba, now Omuimu. Baba, Madre. Hello, Conoba. Hello, Patty. Boko, dear. The Pacho, Cofodia High Boko, Mason. Hodum edua buabo no de ne ba ya mata se koko se ye we ne ye wawo se amrew se odumo difochiu ba ne sei ya pese me da se for me do ko efiakwa eno eben chebi eye president kom na abrante bia ye friend Richard abrante na 28 years na abrante ne Nhyira NSA na Nhyira fefu na edu bra nyakopon besue no nyakopon kosue no boko ewo PB hospital enti hospital bill ni nyina ekoye 6 Ghana cedis na eno na abrante no enya 76 cedis no enti no okase Nhyira se okọ good side na chese omo tembi omo use se kuli eye ọmamman ni asoyo ne gu na se anua no na se so mo ma no ma afofo nti lu ho mo nya voting ketenkete bi ewo mo na mo aka bom na se afoton eno bi e na brand ne ye se okọ good site ona nka wakoye nti okoye obenya sa good ni bi afoton na 76 cedis no watimi abitua hospital bill no enna okodu good site ho enna ensure sha se to nti edua bi ewo ehonom ena edua no afi 2 ya etimi egu abranche no so ekunu ya tubi primo ewe si akwa ena tete sorry no etie nti Nhyira ne da hospital no sika na nka ya je ne yesa enu 100 cedis kra 76 cedis ena 40 pesos eno na ewo business chese okọ fom no akoye so kakra bi obenya bibia beton a e de ama ne yere na yayi no a eno na mframa akofa ku no da pepe you know the message e call odie ene se nikru no akomu abusafo mo tie yen ana mo hwe ye wo fie no obetima ko Facebook uko Facebook a search Nhyira 104.5 104.5 no bo se abantie bi na da hoyi na niti na da hoyi edua abua bunu fo kunkra se adano yehu se mframani free hi o se free mframa bonni o se motia mframa hu epa edua no nkomu na kuro gbura abantie ni tirima bona hwefom wona da hoyi niti niti no niti nda ho akuno 76 cedis madam bra obi ka chote mani hia wa ana se odome o se ehia nka wa ohia ahokyere abia fere so ohia sika ma wonsem masa ya papa 76 Ghana cedis enu 100 cedis o kwa fuma ko so obinya sa abe se koku se wan wa be no ka wa ma ne yire enya hoto edua bu abono akonoba nyame cha ne wa ma ne ba o de amaye akwase me so me da se fie che bia me me fie fo aso ate nua be ma akonoba ana abusuafo ye te ne nka no na yenko eye manso aboso ye nua be ma bi e friend se Esien ono eye unity committee member na ono so asem ato no nya asem keto abusuafo
kyese ɛtan na asɛm a asi wo hɔ nom no ɛna yɛde bi ɛto mo anim no na mo nso so matumi ahu sɛdeɛ asɛm no ɛkorɔ na ɔno ne deɛ no papa bi atumi sɛ obi ne ku no sɛ obi ne de abreɛ bɔɔ no Pauli ɛde ho ama ne ɛbɔ nyinaa no ɛde ɛba aba bɛto yɛ anim na yɛtumi ahunu wobɛtumi akɔ Facebook Nhyira 104.5 FM Nhyira 104.5 FM Pauli ɛbɛtumi show saa video no papa bi a wono asɛm ato no na nagye mayan konti Pauli ɛde bɛto so na yɛtie sɛdeɛ ɛno nso kɔ minia madwoe wo susu deɛ yɛho sɛ abantie bi ana ɔda hɔ kekra ne mpaboa nyina gu ne nkyɛn a sɛ owu deɛ na yɛ no sɛ deɛ na yɛ no ɛba ne sɛn ɔpanyin yɛwɔ ha ne nya no nteɛ sɛ nnipa bi da nsuom ɛna aboa amanneɛ na yɛtwetwii no agye sɛ yɛkɔɔyɛ no yɛ kwabena alaagye ɛnyɛ hɔfoɔ bi a yɛfrɛ no kwabena nkonomo ɛdina dodoɔ no abɛfrɛ no ne alaagye na agye sɛ wakɔtɔ nsuom a wɔyɛ nyina deɛ ama yɛma polisifoɔ asɔtee ama ɔma bɛfrɛ mu no de kɔ ma nso agorɔtu mu a ɔmoyɛ nhwehwɛmu na abatie ɔda hɔ yi wohwɛ na ɛdeɛ na yɛ no ɔpanyini kyɛ sɛ yɛka se yɛhunu biribi sɛ bi a obi atwa ne ho akɔa baabi anaasɛ obi atwa no baabi a na yɛ ntorɔ yɛhunu biribi a wɔ ne ho bakyerɛ no a polisifoɔ ne baayɛ ɔmo bɛfɛ mu no ɛne yɛhunu sɛ asɛ mogya bi ɛfiri n'anim mu ba wei no nti wɔmahunu sɛ bi a bi a ɔte hweyɛ anaa adeɛ bi na ɛbɔɔ no anaa biribi sɛ ne yɛ no apolisifoɔ ntumi nka ho biribi ankyerɛ mu wie no deɛ ne ɔmo sɛ ɔmo nte aseɛ sɛ baabi ɔkɔwu yɛ nnɛwa ɛnyɛ fie ɛmu wa paa nti ɛnoro adu apolisifoɔ no san bae ɛmɛ san kɔ nwura mu hɔ ɛkɔyɛ nhwehwɛmu a wɔ nwura mu a sɛ bi ɔmo bɛhunu sɛ wapepere baabi anaasɛ biribi a nso ɔmo ahunu biribi asa na saa ewura mu hɔ a ɔda no ɛyɛ hwan afuo mu ɔno ana afuo mu baabi a ɔda no ɛne ne wɔtwa ka bi anaa wɔdi dwuma bi wɔ hɔ ɛbɛkyɛw ɛhɔ no ɛyɛ nsukasiɛ na ɛyɛ kwan bi korɔ so nti na kyɛ sɛ baabi a ɔwɔ deɛ wɔyɛ akorɔ so kɔla akɔ forest a wohwɛ a saa forest no wɔkorɔ so forest no wɔkɔyɛ dɛ wɔ hɔ ɛno na ɛwɔ na saa abantie yɛse yɛtete sɛ obi ne kun no so obi na ɛyɛ ne bɔne bi na ewi akyire no koraa no yɛakɔ akɔkye nnipa bi wɔ ho ɔpanyini nokorɛ biara ne me unit committee time a mɛwɔ ha biara ne hɔ a ɛtwa masom saa ɛkuro dua yi mu a na mefiri sisi a me ne wo ka sɛ kuro dua yi na mu nso na mɛwɔ yɛnkyere wɔ biara wɔ no asɛm na wontie ho asɛm biaa abusuafoɔ na monkɔ Facebook because yɛnte yɛ a yɛatetete no ɛnso yɛ different ɛyɛɔfa yɛhu sɛ ebinom gu nsa ne nneɛma baabi ɛno yɛ dɛn a ɛno no yɛ ɛberɛ a yɛsa kɔpagya mu no amakopagya mu no na ɔmɔde nsa bi bɔ mpaeɛ sɛ ɛgya nyɛ obi na abɛyɛ no wie o ne yɛ ne a yɛbɛfa deɛ ɔmɔde hyeɛ na ɔmɔwotu afiri mu ɛno yɛbɛpagya no afiri hɔ nti abantie bi nso so a yɛakye no a wɔn kyerɛ sɛ ne yɛbo no a wɔno no yɛsi binom twa no suspect sɛ de bɛ wɔno ne di saa nsɛmɔne no ana yɛkɔkɔkyee no ana yɛgyaa no ewi akyire no yɛsi watwe sikan de akɔ akɔtwitwa nipa binom ɛno nso wɔnteɛ ɔpanyini ɛne ɛna nokorɛ biara ne mu na ne ɔmɔtwa asɛm ne baabi ɛna de abɛbata wei ho okay yo wo de ma yɛngyaw na yɛnkɔdi nkɔmmɔ why na yɛnnua bɛrima yi wɔno unit committee member
ana ɔno ɛkasa ase we na yɛmfiri ɔno no so yɛnkɔ nkɔmmɔ foforɔ so na yɛnkɔ nkɔhwɛ sɛdeɛ baabi foforɔ nso so ɛho asɛm no teɛ na wei nso so yɛ asɛm foforɔ a ɛreba yɛnnua bi report a wɔde ɛmaayɛ ma yɛntie ne kakraa bi na yɛmmra. Hello, Fakosi, good evening. If I try to say, you say Nyame adom ho ye. Ye do bo ade ase so ye. Pa try ye frɛ me kwabena. Because if you wa wase, kwabere wa wase. Enra bre ye frɛ Akosi Banahini, okɔ abeso. Wa ama ye na so ye so bi kɔ efu wo ma ye muti wo ho hwi mu am kɔ hwehwɛ no. Ye kɔtɔ kuku bi ase se obi eku no, otwitwa na to. Nti ene no mu hu no ba me minu ho mu ku kumase. Eno ma send me say video na me dey send o to program iti. Ewo Nhyira FM kwasi ada bia miti o from Monday to Friday so ya miti eja usu. Na me say me dey send o na se mo ba suma mo nkrofo amoma akɔ hɔ akɔyɛ hwehwɛ mu abrɛma. Me da se pa me chia Nyame ka ho bye bye. Hello Fakosi, good evening. But I want to say, we get the pass or here to Nyamiasi. Very fetch me, and a power ye, na mini online, film about online, na metie or voice note to ya the mammy. Met me the a horse and be man, number a man. A friend I could see a day, do not friend or gamma. In fact, the number in 0249 88 0244 0249 88 0244. Friend or Ghana. So bye bye. It's the or almost a kind of chain. Baako do nyamu mi do nso picture no. Me dey send o. Am wa hwe de ne ko hospital no. Ni nyina me dey send o. Bye bye. Obetima ko Facebook na obosi abante bi oda kokwa asesa na yekunu a oda ho. Na saa asem ya ye kan no ye kire se ebra omo papa ko wuda onipa binom suspect say abante bi na edi saa adwuma no ema omo kokko ekofa ba techi jano na abante ne bufuye ema wakwa twe sikan de twetwe obi kura okrom ho no mama nipa no ba ko afirimu na ye try se ebekwa ahoma no so nanso so ye bum a okay assemblyman no ahoma no so okay ma offer ma joy yeah baba boko de yanko pardon mpacho sia wo kro beso me pacho me wo wase afija kwable south wawase me pacho yo ye hu se video bi eda ye screen so a ye hwe ne sisi abante bi a wawuo me pacho wo ye hwan abante ne die wo firi kroma na ya wada na nwumre enu oni a na be no wotwe kura oni abebo amane so ko nwure mo mai endime ya announcement ma manfo no bebo am mai ko nwure ya kone na mo ebe tu fie kura na be yire mi ya hono ndi ade a chin fie ada na ya sa to aso ndi ko hon na che so bi atwitwa na ma ya de ko ma praise for bebo ya fa ko ya o mu guzu ya hwehwe mu kura ye nwie ana nraso abema bi so asa atwese kan ade akọwọ nana wo edem amena wo asa ade akọwọ panyin ba ko a ono so anwumre yi o ma me ya te so ono so afirim idina abusa me akakra me nimfa ho no open enti ya hu se papa panyin bi a ya wo ne sika ma sebe emoje enwunu no wono no waye hwan a ba panyin no ye nim de sika no de wo ne kokora na de hin ipacho se meze de ye wo sika no na kokora na de wo na no papa bi esi ya wo ne sika ma o che trasa ana ne boxer shorts mu trasa she ni nyina mu ayi moja ono we hwan a bandage ne kukum wo ba ko de opanyin tija kwache ana ba ko so de opanyin nkroma kwabran nkroma hwan na kwa wo sa papa panyin yo esikan the man ye friend dada na aka bia be no bet o de ko jo adusei wo papa we esikan so ayi ne dai
chief ye kura chede yentini huno ntida ba ma no wen abema so ya manfo no mia woni wo mu frɛ me ma yokofa police for abamba na ezo matini age second ze woni second ni nyina wa police for them me bow edie na edie nti no wokɔwɔ ne sika wokɔwɔ sika se bi a abantie bi na wo wawu dawura ma wokɔhwɛ no no wono ne eku no ana wonimu bi nti bi a papa wem kɔkan na wɔde ho abufuo ɛkɔwɔ mo tekan me pa cha no de zamre papa oda da mo de zo ntimi nkɔka bibia papa no kure benfie ni wo mpio nti atiefo a mo hwɛ yɛ ene mo a mo hwɛ o Facebook kubetima ko Facebook papa na etwa bra kokora we ana abantie bi atwe sekan de awo papa we sei akokora we o akokora we o nam we sei enti se abantie na wore yɛ saa de wo we wo wankasi police station ankase pajana ade wonum wi kakra na no de opanyine ni ntimi hu ono kura sa nam se na se kana mranti ne pe so mo ji ano ma kwanti no emzo mo fo so kakra nti mo ono kura e ko mi ad ne ko hospital no ono kura na so ye shi kakra ho so wo mo ji se kana nzemre mano ade na eba ma ante ni etirim sa no panya de we de kro ma ko ebi nsi sa da enti de okodo wura mu no sisi mo ye ne dai se wadaro ma ye dia ma prosifo a o mu gusu ye o mu hwehwe mu asemu okay ye beda se ebrepamu ye no be twitwe nkomo bio na ya hwe na otofu dia so wa se bibisa hello aja pacho do ko da wira mu nko ena wasan woni pa mienu sekan yana wadaba ma de ko da nwura me de ni ami timi sisu dua Jesus praise for na yiwo mu hwem na mienu no de metimi adi ho adanse sa dio mienu no omo frimu ana omo da so tiase omo ba ko frimu no ana na so ba ko aka na frimu enti papa panyi a wawu enti nipa mienu e wo amusika ni na awu me ba John wow abusa fo mo ko Facebook papa panyi we sei abantie na timi akọwọ ne sika ma papa akọkora we enye Facebook se man ka mo se moja na ya se wo nyina de wo nyina e moja akọ abantie bi a wadwena nye as wonum wio si aboni trimu da doa papa panyi we se obetima ko Facebook ko hwe papa no papa ni nie nkokora fo mienu wakum nkokora ni mienu nyina wawo wa mu nyina sekai wenum nyina ye che wo mu na wakoda prison keke no odi aduane se no for nothing odi aduane se no for nothing akokora we se wo de ko Facebook da ko papa yanim hwana ya so hwemoja e pram no hwemoja e pram no akora je ke mate na ekono akora je ke mate pa na ya wona sika wona ya sesa moje tunity wowu ba ku wunra ba ku so wunne wo da ko Facebook ese ba ye ka nyina no ubenya video ahwe na ye free we so a wuli fa ye kwai na ye free no so na ye nkɔhwɛ abortion sembi suapie abortion ababa wabia nyem enkwada mienu anom gu ne yam ye kɔhwɛ ya wokutu obi disika penkwada no pa onya ababa wa no akwa kutu nkwada mienu ntafo okutu omagu abonten na ansa na ebekɔ hɔ no yankɔ otani yaya hɔ no otani yaya ɔno wɔ kɔnɔngo ne mpatamu ɛhɔ nso so asɛm a esi wɔ hɔ abusia yɛ se nya asɛm ketwa kura wo de tete bomba ni ne tete latre ɛna Paulia show kakra bi no yɛsɛ mo amudi de mo mfa nkyɛ jana ni nie kakra bi na utimi kɔhwɛ nyame anim kɔgye nkwadaa mienu ɔma nyinyino
no wo kotse jana so no wo kyem na ba ko afira tom tem na wasa sate na ba ko tem omu nyina so kwa no manim akobutu Facebook ye be show ni nyina na otani yaya e de amane bi e free asante akyem konongo ene ne mpatabu e de aba na ono so de na ano asekura etan eni enyan because say the nim say the Ghana ekro esi fa mabunu no youth no say crazy na aba yitrimu se petro sa anwa bi na abegyina ya dwene animu yenim yanko otade ya ho otade majo hello yes sir ya otade ya ninia boye mwe asante achim korongo enne mpatamo de na asi yo yebecha atifo yehu se enkwara mienu bi akoto nsuo mawu omo ne go ba me ba akoma na di asem bi di asem pani enkwara mienu omo gui mu de ko Facebook ubetima akohwe enkwara mienu ane gui omo koto nsuo mawu obi bawo wotani e ba ne sei ni akusibo afo edawase medemo ko asante atin south kura ye frɛ hɔ dampɔn ɛyɛ enano twiada nipa eti hɔ ante asempa nina sɛ esubantan bi ɛtɔ enwumre ebra na abono nan mefa ɛhɔ ɛna nkwadaa mienu ɔmo yɛ enuafo obi ɛne na kyiriba na ɔmo kyerɛ sɛ ɔmo sense asu ha nkɔ ɔmo bedware ɛhɔ na ɔmo nan fofo miɛnsa bi ɛbaayɛ ebe from sene okra ko se nkrame momye nkodi agre enkwada ye ntimi ahu nyansa angase da bi mo maame atumfo a yenso ye maame atuyenfo nti nkwada yi ejaye omo nsuo na omasa asi ho ankomo de bedware no edi omo nanfofo no achi na ebra na nsuo ne todenden no na nkwada yi nso edi agro ewom esusai na ne ete en se omo de omo mpaboa ehye omo chalewete ehye omo no omo jatu nsom na ekwa na omo dimrika na ma cross na ma che no omo saa na nkwada no eye na edu ba bi no ketwa no de ne bia tu mu a odimrika ekoche no otsa enso afe na enso no ede na ekọ ho na ni nua pani no a wadi mfie nso no enso esi mu se koyi ni nua no na enso no se esusan no kan se ba akona nkamde ko na se wo so be kọ de a na bramia nkwe ena susan no etwe omo nyina di omo kogu amna donko bim nia e de omo ko echichichiri ebra ba amanfo tiatiamu a omo ko ye no se nko omo kotwa kwada no na nko omo yi omo no nanso na sane ensu no ne susan no ano eden a omo antimi anyi nkwala no de omo ko be 2 months kwansini mienu ane koja omo to ba bi anti ensu no bra se no ansa na omo ko ya omo konya nkwada no na asoma esu odampono na samre de nkwada no mieri nyina awu semo abusafo mo hwe mo betima ko wo ko Facebook na ko hwe sede gata ne tie nsusua no ba bi e fa ba bi e twe nkwada no ko hye gata ensu anamu a ahoden e fa sa nkwada mienu we mepa cho na satam na nkwada no omo maame we sibo afi ye ko ye bomodin ko fie ho na ye bisa no ni maame ne kire se ebra omo sense osi valanda abonti ho sen ko mu dwa no mo de omo so ewo jalia ko mo ye aduane nti omo hu ye na kire se enkwada no eni ho no mo ni omo te yan se amei ama pie ya ese o ma mienu na nsu afa omo susan afa omo no okoya omo serious nti sa gata ya eda ho kakaka ho na nkura ko hye sa pepepepe nana ensu to ede na oba tan ne wure fi no jan kwada nkura mienu we si ma obi ti me from mo do mo pie se akudware nsu abrawo sam se nkwada no su sakra ba ko emfie nso peni no e na ketwa no enso ewo emfie enan ha wow abusafo mo ko Facebook a bo se esusa no ba bi e fa ana da ho no nkwada no su de guo mienu a nsuo no fa wo ma yi wo mo no wo da
omguo no no na maame a wono so ne nsuru matie ha join because na me kan ese ma no ma awo no kwese esa awo nya ya but nyama kwada aboso me nkono ebi wa aboso me du obu adu ba ko du mienu na wotutu akwada na jeje mu na ensuo be fa wo basei akwada kama nkora mienu pa mfie nso ne mfihia nan na ensuo re do mko simple ba sa na maame no de ha no de na to no okura na areho tese maame no ontumi nkasa osu ana osu na areho sem se osu a osu no ubisa na asem a ontumi enyiwa no oho no ano wasere afam ewumu ano wasere ba konti na maame no ni akọ no se oya enya ya bia tese mpinifo entu anamon amfana ankwa yaresabia se ne oye no ye se bia wasere enye se boapae ukasa no ha omua eno ase osu su a osu no na wo no ano asere ba ho otani ya da aswate das abuja for otani ya amane ebo na wo tv no ya reho sem papa se oba tan a nsuo to na o ma bu pipe ati wo ti ebedware bu nsuo esi o ye edware afedie o madam fo se o nsuo to ye nware mu na o makọ guru ba bi esusa wo na nsuo atwe wo mo edo mo ko wo hwe Facebook ona ba bi a wo hwe a ye nuane nam ho no nyina ye ba bi nsuo no twe nkwara no ko hyeye ai ani nsuo no ebu nkwara no ko mbu o mo kono edo mo kokọ hye ya sabri wo mo ahwere wo mo enkwa eya rehosem pa Dan suto yana ahawe pa be bu adu na sike e bu ana na me ka se adu we dia na te bu su akra bu su pa se be ku nyangro okay ha eyarehosem ya papa na ma yankobro ene na hafo nsuso e na yankohwe ensem bia eno nsuso asisi wono na ababaawa ono nsuso anyem boso be nkron na wanwo ntafo wanyem ntafo timhwe nyame anim pa kotu nkora idi omugu tete bomba ibio la tre pa no koja nkora no edu omo egum na nkora mienu nyina hwere wo mo enkwa na yekwa nkora ye nim butubutu sebe manimu ada ejanan mu ko Facebook na kohwe tete bomba ni nie la tre na ye ka na nie na yekwa ye wajja nkwada yi edu omo gusa ejanan bienum no enu nie enti eni Pauli beyi nkwada na kire na wo hu se de nkwada na tie nkwada mienu pa ntafo obi disike pe de bia da koye fasting ehu asofo pachel asofo momuayo epe nkwada ba ko pe kura epe akwada no ba ko pe ekumme nanso onya bi na obi anya bi enya tafo mienu moda mo hwe nkwara no nie enkwara mienu wo mo ne guo no wo nyina wi wo maso mo bibia ba bo so me nkronkro wo nya enkwara ne guo no na owo nkwara kama mienu sei na utu wo mo de wo mo gu latri mu a ade wa dwene nya adwuma ha wa dwene nya adwuma wo yare ha adwene nya adwuma eyarehosem papa we ene edo so asemo a asie e wodoma hinkro ene ne mpatamu se wawo ntafo na se de Facebook tintia na Pauli ma yehu ade ni yie oridwa mamintio akwasi medasi abortion de na be hasie akwasi eja pade kase sombo pa na nanmani so eyema to bia okwa wade ase na nam se kokko pemma duasa fabra enya dan enye koko dabi emma ne hia emma ne de chichiri oman
say man no koto magu a na say me hu di abna oban bibi ha no be oban be obia no bibi ha no ye hwe na dwom hwe because they make kabio enso ne mrantie eye ne ankase asi a mrantie binom eye ese kwasi ehu ye pa odwo hu ne aba mrantie ne trimu se utimtwi kudisika wo panfo mienu ayre wo sembe ni ekun ya ksa enti ho abehia se awfo bia nyane makasa kire awfo nyane makasa kire na wo muntu e mafu ye pa na mrantie su a omde ba no akwasi ano eden afa imam fo na asofo nso anyimfe ho nyim na mo kasa nkire mrantie no na se akwasi esi ne ma si kono se anhwe ye bedun fie dudie na oman aginsem kura wasi medasi pi akrajeke ajo memintio yo mira medasi abrantia ya okupeska kra brene yire na wodi abetua ne hospital na yareka duakubu ekonom na sema ye yema na busuafo nyina hyede ne yakọ na ense wo wiram ne sensuo to a na mframa fa pedua kese bi eben ho ne ko gina na dukurum dua na se pe dua emu ama nta ama dukurum dua emu nta ama dukurum kura enti akuafo no monhya no so na dua no kura no nye dua bi eson bi o so hwese de siti ase nso photo mu ntra so na so ese apete bi ese esrade akrantie mo akrantie wose srade edu enti dua de kitwa bi firi soro kura nsuo mu bebo wa obetimi ye afa se de nipa esi wu wura mo no ebeboa se wo kwafuo mu a bakofo ehia sense ka wonko awoko na pa obi ka ho medase akra medase sofria kwazi me yura ho anwumere pa wasa ba ko me ka se me nkasa wa wasi asem na esie no kokran ba ko yem papa o oh okay papa nkroma no oh me papa free mu ono odi ade kafra kwasi me diwesia kafra me mam papa de minifa ene abusuafo nyina yakọ kafra kwasi me das yeah semo yes nsem do so kwa ya ka bu ya no bitifo nim say ye di atro but on se kwa tim bi sina bi si wankasa o so dim na kwa ba bi si sofu du ade no no kro nim say nsem we ba wonim say ba na rafabo agazi mayama sofu du ya akọ ne de na meka bi onkafra na we ye besre Ghana police for sa asem we we ye nyane katasomo mu aso ma obi mfa kire enkotua sika bia ama police for do diligently oh na bibia ya kama because somewhere over home do diligently say one ma Antona kwem what is it na akokrofo wabo wombra akokrofo wabo wombra awie na papa panimu wutimi ko twisika ade ko wono ekuni free wiase a na me na Africa me papa ni a me ko me ekuni bi I'm telling you because papa no anya ne krada eno de awu one nya accident and me nima semu papa we beka ama wa kola kitwa we atimi atwese kai ade akwa no akuna free wiase papa ya de ne ko hospital kwa ya so ni mu ti odi ka wuye no sofudia anu ne aja nkroma no when you event teacher hwan no what is here na wo wetumi awo papa we sikai aje ne kra na ne nko afri ne nsam no abetena se ne de wa court ne de wa bafie ne de wo tuma ya za ba di taxpayer money ade akoto duane ma no awa prison wo a police for ni do diligently what is here they should do it diligently do diligently because you are not for draw it be for kaza wonu ma prepare your emra what is here do diligently. Do diligently. What is it?
Areho more pathetic. I just say, pathetic. Pathetic. Ah, yeah. But I mean, you are the opposite. I are some. And yeah, I'll be a kind of brother. Pathetic. If I say, I charm out. Oh, that's it. Do diligently. Recording. Na what camp? Because you record that. I'm for record that. Not for the I almost start. Okay. Yeah, I must say. Semo. Ebusiafo ene sem no emu areho. Da kwa besi ya nkase ekutodwem. Sofu dua kra ne papa eka ho bi. So say asem na bass I was because me ntimi nka bi o. Ntimi nka bi because abom kutodwem. Ya do see ya. Ya me ya adoma next week. Ebesa de die aka ho nyina. Do diligent. No video try go on. Na frimpon. Do diligently. Do diligently. Diligently. Na frimpon. Edama say, mo am afraid na. God love do dankwa nesta nyamedo. Me friends of festival of me chiamu nyina Evelyn France na akua Canada, my Evelyn UK. Brianna Lois Alexandra. Bubu, good evening. Minim so ho ye papa. So ho ye. I mean sure you know my madam comfort the sidwa. Ya do see at ya yentime emfa obia bio yentime nya bibia ya brena so anesa. Sabri Dr. Mensa enso so enya Nsem Kese3 akora busua. Asema eto Dr. Mensa na nyame anaji ni free mu. Enya Nsem Kese3 akora ye senke be show e Facebook wa mo hu se de etie accident ya Dr. Mensa nyae na Pauli senka Pauli betime nyamo ahoden a abusuafo hwe Dr. Mensa ya Dr. Wonder ya ye bonidin ya ye Dr. ya no enya Nsem Kese3 wo hwe Dr. Mensa se de otie ene accident onyae Pauli ya ko WhatsApp na hwe ade ni nyina wo honom accident ya Dr. Mensa abusua ne car no nya ye de nkitinkiti bio ye de say saloon car ne car ne ye sa kesiye de aji home ni bi no tundra ne to kesiye tundra ni bi no home na o hwe de car na ye ene de Dr. Mensa ye a wonam ho sisia de tinyu ba kokora ntu e chewo se wiase ewe nipa wonam bia fa adwen fan fanante Dr. Mensa nyame ne din ho afofie pa Dr. Mensa car di ni de car ne ye ni abusa for Dr. Mensa Dr. Wonder yao Dr. Mensa ne ya nyumri ne kasa ne onya accident be na otwe miensane na ye pen bibi anka ye heda de ete car ni Dr. Mensa car ni wo de kwa de car na se de ya mo amelo konko no Paul for the other one taka ho mamehwe mo da mo ko hwe car no se car no ye twa no em se ahodo miensa mo hwe de ba ko na ye eni car ni na car na yesei na sese ni parada so tiase ni trinyi mpu ba ko antu a fa ni nyama nyankompon car ni Dr. Mensa car wonya accident kesi serious Dr. Wonder Dr. Miracle hwe bia ne car no front tire no tukotoe na mo hwe car ni car ni ha se de car na ye ankase ni na sese ni parada so tiase wa nwu a nipa wiase na mafa adwemu fan fanante we nipa enya de amfom so wo ho but man nyu nua ho bone ye bone a ebetia unua ewunua de obetima amfom so but man nya de ebetia nyame de wadwemu nim sa de wi yi ebe ha nyame mpe menye nyame na Dr. Mensa fa ka ni nie da ko beso me de next week me de ba beto so me ka se ana oto nyame nti yangu maame adwa fe ne ye me mo adwo minim so ho ye pa abusafo ye bre na ye bia ne sa ye monitor na ye nko na na from pon azi maame ntia mikro mi ne na
ade general dika yase hene nana akomu hene nana mo wusu unso ye aso hummem akomu ehene aso hummem eda chasapia unso enne nyame ade enfie baako aka afi baako aka wo mfie ho Winifred wo akra wo hey Facebook ehwefo kwame ajeminua wo Hamburg Germany Kofi Ampofu enne wo Ghana ye chiao Mamata ongoy Mamata wo UK onso mene kwase boafo maame ya chelpi adwomenu dodo na afro awo wo so ho sisiro sofo ya dumja esu hummem onso wo hwe ute program sofo charts onso wo esu ho sisiro Mr. Mensa pod noni Mr. Mensa be that's enough for akraje police commander I freo Mr. Azubontin now abuakwa ya transfer mechia wa nwumre afena na adubofo ne antisewa mo Germany Hamburg mechia mo mame twunwa mo faase kwabena wuro kwasi ade kwakusu ajabo ama anti amankroma wo Germany ufrankase woso chia ankase fo nyina na menso mechia ankase fo nyina po bi mai edwetia meda sipi owedo awaji mikromo hene na nantia mo pani ana mo se hene wotie me kido mo hene ana so wotie me me nya pani Dr. Ntwi Kononwo ono so wotie me de ba for sukwachi obom chidom Angel educational complex teacher for nyina so me chia omo me nya pani da ko ayi be ba so na otumi no sende me re Felicia ena Mr. Jackson Swami Metro ono so wotie me de me ba madu fie ni David ebi am obi am mchimka kwasi midase ozofria awasi mamencha mama Angel na Hamilton kane poku our basic headmistress no mwajo hawa uwa jemesu Mary Selassie ene oba ya nso mo fade Gideon kwasi eneme ko hwere so ko hu Gideon me manajo na nanadoa woso wo hwere so me mwajo kwasi ma mekura wose koju da wose koju ne yire afra komo mo ofin so almost odin de mede wasedaka kofi safo kantanka oyedo ko safo so wacha pa onne yire Eva omo Belgium ena makonta ya redu onne ne yire ya cha na makonta kosi forin so no yire ya kwatma musumu nyina mo Holland kwasi me mama papa nkroma totun se ato no akwana di na wuo nchenchem bi adi ewu yema busuafo ni nyina yakọ mesoa madu ne papa bana hene ne menuan me ni da sipi so fi mamenchia okay Prophet Kofi Owisu abandoned the spirit of fire ministry bua kwa menhia yes na machia na bi bokrum na 1 nana bebia obi ame wajo nana amo nana bebia oso obi ano me wajo bebia oso obi a na machia Krufum goy dabi enye goy Krufum total director bebia director obi a no oso so me wo ajo isasafo Uncle Joe me wajo papa na machia eye friends of Fesibuafo wo Ghana abuji bebia mo obi a no mamu nyina ajo na sɛ de bia meka no ebia asɛm bi asi opese ode to manim ana bibia ba number ne yɛ dada no 0244 opese ode me din komo 0244 015677 0244 015677 my personal number WhatsApp no so adwuma 0244 015677 BBC a wo de twa video ana twa picture fa send me na boss story no fa kyerɛ me na bibia ya de beba na afei nsema ekoso nyina no mo madaroma na mode ebae na me enhyam na naje akwasi me share me wura na number of twemasi but also me true hene otum problem pon kese one na yere mameje omuso 8 year dendenden obso pani o say to do na pray of a tiu won pasa so na nwumre me chia odifu mark wasu ebo a osofo paya onso wo asu ebo a mpanifo nyina me chia mo odifu ba gasan osu brama abusunkuru a odifu azik wo masi etimetim ona wo osofo cash enter ministry anti agenso wasu ebo a nwumre bi obi aso a me chia pa kodwo fodwo wo atwoma manhia Reverend Dr. Kofi Osu abadane so dan wa na no yere mote nwumre so ye chia mo nyina na nambo achiyam abebio nkwantaka se hene otumfo a nifa hene otoso minu na bebe obi a na nwumre so me chia kwasi zero number 2 wiai ensem bi ebesi bia ye moa ensem atwagu nyamafo na ye moa
na yɛde somo yɛ number ni dada no ansɛ de kwasi kan 0243 88 45 78 0243 88 45 78 asɛm no si a wobɛtwa photo ana Facebook ɛno ayɛ WhatsApp bibia wobɛtumi de ama yɛ na waboa ɛyɛ wiase nsɛm kɛseɛ ɔbra fadom yɛ na yɛmfa nsom asantema ne Ghana ma yɛda ase pii okay awusia mede de kwasi boafo ɔte akora JK nka ɔwedo anka Pauli ana de fa Facebook ana YouTube ɛma unya kwan enya bi tie yɛ ɛwɔ Facebook ne ama no ne nyinaa sabre de yɛde